Hello, Ernest Bema Wakwaba Ediba. Na watwe wie nkran hye so. Na no ye kan enyom edesien watwe ba kokosi dumienu na ewa nti ene beto aso nso efidumiensa no ekono. Hallelujah. Odofo onyankopon nhyira no nyo kese no ontre wahye mu somfama wo Yesu Kristo dimo. Ne kosobomo edanyame asese ne yedi ne yiye. Odomfo pa de nyina wani wo maso enenso wodide ya che. Yeso saka ye ho ewa akwantuo na medai mu. Yemfe ne onyam hyema wodin konkron no. Ewo Yesu Kristo dim ne abompaye. Hallelujah. Onyame nkrofo ene yeto aso efi nchichemu edu miensa. Na eno na okacho yense. Ewo mu se yeda nwamu mu de ye kan yankopon nwenkuo no ho de nanso oban mayen ataban na ataban no de be mayen no ode silver me ho se de mekan wotwi mo de silver ena ebe decorate mu na afei obemba yen color bi nso te se sika akọ sika eye yellow na asofo Awurade ono nkasa be ma na ensa so no wahwete ahemfo a omosori etia no no onyankopon bepo no de obehira na eno na o cheche mu se mema yenye te se ententenhuro mema ye te ye fa obi ho tan a ema se de nyankopon esusuma ye no esesa Inti yema yenimre obi biara yema yentan obi biara yema nyanyame akafa ye ho no eno endo yenso na afei onyankopon epese otsena saa bipo konkron no so na mene wina bedi atum se ka bipo konkron a no nyame eni da yenso sa yebo ababa konkron a obetimi atsena yemu na onyankopon ebetsena yemu afibo na onyankopon ti ase anam edoso bebre mpempem na onyame ewo yentem sedia bipo Zion kronkron bia nipa bebre ko honum ekobo mpaye no sa ne nyame betina yenso yemu na afei onyankopon ebesane efisoro na waje yefi atamfo nsem na wamaye akyede a ode benam nipa so ede bedom yen na ne na so ayede no mpo esachira onyame etene mu ana nyame tena ne mu osinhira eni Awurade a ono de nyina ode nipa ede dom ne mma onyame a oye yenkwagye botan so nyankopon obi pray atamfo na sa nyankopon obepagya yin efi ye haw nyina mu Awurade se obesan ede ya ba yenchi na enepa ode adom ye no yensa aka menim bebia watoba ha ewo bebia waye mre ewo onyame se obema ya hoden foforo hallelujah omomode omhoto ne so no so mbehu omegya pade na yede anyomtofo bedi yenim na instruments na say enema yede bo anyom nso so edi etwe na afei emebu no beto nyom na afei ose Benjamin na yebusuokuo nso no obeye omukendifo yeka Benjamin na eye bebia yeyi ahemfo Israel ebusuokuo ba ko a enom ene yeyi ahemfo efri na kesemene wo ye adehye ebinum nchia na Kristo nti ye adehye hallelujah no say ahene mma omowo Juda eni omudom ombe sorry na ahemfo mma nso wo Zebulon ene ahemfo mma ewo Naphtali odofo mene wonso ye ahene mu hene mma eno ti yenso so yensori waka ne yengyina mu ema safo no
yɛngyina mu ɛma Nyame nkurɔfoɔ. Onyankopɔn nhyira bɔ mmɔden kyɛ asɛm no na ma ɔfoforɔ nso ɛnyɛ nhyira ɛwɔ na wɔtwe wie yi mu. Ɛne na wɔtwe nso yɛbɛsan hyia na yɛtie nnwom no mu nsɛm. Nnwom 68 no yɛntumi nwie ɛwa. Nti ɛne na wɔtwe yɛbɛwie. Yɛbɛtoa so fi 28. Nti wonya abere a na wanso wakan. Kyɛ asɛm no na subscribe na ma yɛnyɛ Nyame adwuma no wɔ Yesu din mu. Amen.